ne omoden krata ba bonten abekire mu say akane o Ghana ye Maslock openipa no ta no eye Sadina Tamakru ensema won beto no so say wadi Ghana sekenton ko damfinhia edu no court eja ne say onfa ne honkodi onyamfumso bia MC Edeman Sanwam Adjoa Agyei edidade abofoma mo be chance 24-hour economy edwano na de sha won wo achem obinum da ewa Upper West akem mensene mu apie mantemu won mo kirem se wo mo kwan nyina tetea pansam adane kontibe ensam so ba ko peda ho no ma no kurampo no mankasa na mudi nua yeye no ne nyina da bubu nto muntumi nko no biaba aban emeboa wo no mai Nhyiraba Community Hospital any atwumampo new assembly for akabo mo amuye free health screening edi amatememfo a ewo ho na yam papa Kwadwo Safo kantanka Ghana for beka ya emfimpimi no ne aduonu numu ene yam papa yi o kan chene gu ye o mra na aduane sigya so na ye unhyehyeye no jese ne ekọ na aba akwane abasam endra kra beto dwa se o manyim court akwagyinasie se eye ni nya de betumi abaso kwa na meka se ye ne guso ekoso ye de mu nkyeremu ebesem mo for no Southwest District Assembly ede eye bonkwaso maternity home no ede amafamak enterprise on betimi ayensisie na yarehwe etimi akoso ensama no pina ne kan yese onkonya besem mo se awia pemto be kase wodi ro ha ne nsia ekiripo enkron kasa fidie so na ye ka mo se nyankopɔ ya atoma bosome a edi anim yi mekire August 14th bebi ba ne ebesi ewo prampram ne nyina ne se prampram afahye no ne bra so pam enti boaboa ho nyankopɔ ya atoma osana bosome de toso edunan ekopim osana bosome de toso aduasa eho be de pa ye nyina ye kwa kwagie ni ewo prampram efri se ho ma afahye no enya sem kuma na afahye so no kwate sa no eye fast trade ana fi prampram traditional cancer na dwumade we na hye wodo mase a omto ne maka bibia konkan eye fast trade cultural and food festival enti enya sem kuma ena bibremu ya fade bede na di enuane adwadie ane adoto be koso pam enti medafo yi ya besan so enya mere ama nwoma su na atumi ada ya fade di ewo dwumade na ase eno wachi nso nsane dwuma be koso abetumi akosi nsane dwuma pi a we ka prempo untua bi kra ida no to nchen so a omo bia efa ne se art and drawing competition eno so beto dwa sika ebo ano pa medafo menjeja ho kra ye nyina yen kopie mu ewo prampram omo kire mi se rap and singing competition wonim nyomoto a ko wonim rap nso a ko fitela be kobi on de oyade a wo se rap na wo yade oni afiba enya asem kuma kra ndi bombo ne babo ho wai sound na 24-hour economy market ebeto dwa ye nda no bia de bi prampram enti yankopɔ ya adoma on the 14th August ekopim 30th August no prampram afahye no ye nyina ye kɔ DLFM adwuma ekwegyina ma ye nyina kɔbɔ dwumaden asom Ghana fo na hyɛne se beto dwa on the 14th August 2026 ewo prampram Anglican Park eyi ho fenfere ho kɔ na vi se prampram afahye no ena eboso ewo manyim menka funsu papa enfema unsu a hono ma oni pedua no etimi ebo adwuma ye na FGA nsoso no agye atum se eye Lumba supan no anama no ne ene oman Ghana mu obi agye atum se eye no ntino sanka bia frempeni4 was 0549889685 and 0549436616 sanso na wie ye ka mo se ye wadwumaku osonko bi ewo oman Ghana mu a omudwumade omudie na hote pa ebia na wo dwumade asronku bi a obehia nwom ewo ase ene mfidi a o ma sede no ye fra wonom Fair Group Band tedi ni ye eye Fair Group Band mesrawo ebia na wo ye wedding uye ye udi wawoda kwasi boni baka ne se birthday parties ahoto ni nyina no wo mbetumi so wasene afa ho dwumade nyina ye ne kama de amam ebia na wo ye graduation ana say nsori programs church programs momfa nkwadan Fair Group Band yampe ne betumi asom kwampa so your quality sound and your sound so professional instrumentalist and your quality instrument about you media samedofo ye ngu anu maseda kram upe achi akwan ya watema community 22 Paul so inside honum and your wom ya homa trofo na 0242 965 391 0242 965 391 and 0541 149 741 we ni muna dwumaku aso asese wi yentena se na nyamfa ewia pram to beka se bo no emesomom akenkafo openu a yase nkonya besoma wie no edi ameje so yo wofa ose ade yo de wan at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ane bantwere bo na otafrija mene Adjoa Agyei Sikapa
ye da ye ho ye pa ye de kasebo no enchire mankasa ebesem na sana no me wo faase rose gold wo si de ye kasebo no eye de ba dia Wadama, eba na nsɛmpatie, amamu nsɛm, DL kasiyebo, de hinta nyina, aha ne yepa hontama, DLFM 106.9, kasiyebo no nie, aha ne nyina yetie. DL News. Yamamo akwaba afitumrike ne hia yen ewo Facebook and FNC YouTube na yemfa kasebo no enchiri mankasa ensem ya hia kasebo na se e de frɛ oman Ghana court insensem anase atemu sensem na meka sei oman Ghana Court of Appeal e de nkrata e de ababonten echiri mu sei yemfa nto Ghana fo anim se aka ne Chief Executive Officer Edema Microfinance and Small Loans Center. Trinity aka ne se Maslok. Iba me no da no Sadina Tamakru etieno. Court ni chire mi say e free neko ne ho son sabrobe. Onko fie no na ho ka fonko jo mani every senya dia Ghana sika. Wadi ka prekra. Na Ghana fo ba ka beto dwa nan say Accra High Court ehye. Se aka ne Chief Executive Officer Edema Maslok yema me Sadina Tamakru etioni onko da fiase enfinhia ne podo etu 10 years no one aban enkonte entemika sei odam ewon sanwom afiase a enya semekuma kra na no na ne mlanimfo de asane kodane oman Ghana Court of Appeal say asam no sade ekoye no omobo anweso omohumfumo a wonom nua bayi waje ene atemu a court no de ba bonten no ne nyina so no enedi intemonte ase ntino court no tenase na wonom enhwe mfama wonom na ne chesene emranimfo pode basa eye 3 member panel Justice Emmanuel Amankwa Justice Emmanuel Ankama eka hom ana fi Justice Emmanuel Senyo eye amadahe eka ho bim ana Justice Samuel Obindi ewo eka ho na mkotena senso mu kirim so asem we pa court no di kan di ye ne yankopon mi abonsem tiko chese wani asem ni ye court no ahu botwa no amfa kura fanhim every say ya mame akane Chief Executive Officer Edema Microfinance and Small Loans Center Maslok adwumakuo no Sadina Tamakru etieno no court no ntimi ankyere nyina so bia ntia wone mgina so ade ne kwoto afiase se wadi Ghana sika enti oni aban enkokonhye ewon finhia pode etu a meka sei odansawom afiase a ogusua a7 sentence no na mu kyerem ansam a Accra High Court otemuafo otena dwamde ba bonten no emu hatu satentehuro sabi wanyina so bia betumi de maame atu afiase anyina so ena ode ne kwoto afiase ntizeze na asam no o ma hwe ne din abon bongalat atwa ne butu a ene namura mba bi kra etie maame Sadina Tamakru on san kofie non ko peduane pa bi ni na ndwodwe ne ho kra na omo kyerem sei a High Court na ye ofolusi obo so ndeta so aduonu nan ena wo hye se maame Tamakru onko da afiase ameke sensem na kwa ye mpo sa na ade am na mo kyerem sei Attorney General and the Minister for Justice o my Ghana sesane akane otemafo pani Godfred Yaboatame ekyerem sei eye ne nwanwa se ede pa na oye ya enti mo kyene sa na mo kyerem sei Economic and Organized Crime Office aye 20 kan sei ro company foi ene obehwa na yaba bechew yesi wadi Ghana sika yesi wa yesi ne nsem no sui one time ne yaka Maslok adwumakuo na mmodin abo Ghana fo bi bosia na ya ban sika etoto ahyen pi ma Ghana fo bi mumfanya adwuma na muntua sika no ne ade behu ahyen pi na wo mayimu a na ya twere Maslok ewo ho eno ya ban sika yede bo bosia ye maame Sadina Tamakru eye etenu na oda sa adwumakuo na no na mu kyerem sei otena se ye hwe han ema Ghana sika bebro 500,000 Ghana cedis akane sika chesene ye 5 billion onya sika kuma ena otam ye edema obatampa microfinance ewo mra we no Ghana sika ekwahye kwa momen ya bo ho ka susuro omu kyem se adwumakuo so ya maame ono ankasa ne dia
enti eye conflict of interest enti wadi Ghana sika bom se to a ye nche no na ne make say nimla nim ni edema me wa fa ne dende sad na tamakru atienu okopiem wone appeal court the din ade Enoch eye degbe aka se kirem say yam fanto Ghana fo anim sa temo na aba no emu ode pasa no manam ti say yi de o konsanwam aka ka kire ma me sad na tamakru say wo ho san sa brobe besene kofie na ko fufuo ni abenkwan na di abakati konto didi na me mfise court na kire say atemo na ba bonte na ye otan hunu keke enya de omunya nyina so papa bia do tu afiase ntino kwatwa mu damage na o manam na na omuni pa lawyer na mu nsem no Firstly, let me seize the opportunity to thank my lords for agreeing with our submission. So we thank my lords for their erudite reasoning. However, we will just wait for the entire judgment. The lords have said that the judgment will be ready by close of today. So we'll get copies of the judgment and then we can peruse it and then we can make comments subsequently. But I am a happy person and I believe my client is also will also be happy. In fact, I would say in terms of strategy, we had come essentially on three main grounds. On the fact that the charge sheet itself was defective, and then secondly that there was no proper prima facie determination against our client, and then of course we also attacked the judgment itself. So these were the grounds. But as you may have already heard, in fact the court only read their conclusion, and then they only brought on the first leg of our submission, which was the defective charge sheet. I'm here to speak to her, but I mean, as we all know, she's in Sawom, and I'm sure she may have already heard the news, so I'm sure she'll be happy. Any awoti ye mranimuni mechira lawyer edema former chief executive officer edema microfinance and small loans center Maslok yama me said na tamraku etieni nimla nimni ani den ede lawyer Enoch digbe na wote say ode mo nchiremu esum yen Yentua Kasiabone so na municipal chief executive of the Mansan Adjoa Agyei Municipal Assembly we poemantemo eye Philibert Selon Fume ededa de abofam Andra Wuku kitan sabosum ne de toso aduonu nkno e won fimpi mienu ne aduonu nsian mu a eye abanju medu edeba ye 24-hour economy market no mo beye bi e won sanwa mu se ne beye a eno nso ebe ma akwanya ema ayetimemfo ho no matimi enya adwuma aye na enye nsanwa Adjoa Agyei MC Inkwana na ewo honum na emom ohene de ma abri traditional area ye otubuo Jan kwasi enso ane ni mpanifo ekoka ho amadwumedie ne bibia etimi ekoso ye na project yi ehye Ministry of Local Government ase omohwe anim se mfie mienu ntemo no omobetimi awie project no na MC Philibert Selon Fume ene semchofo atwetwe nkomo ana ochemu se eye ade asomunya awie eye project ye dwadie ebekoso ye papa eye ma ne mabunu so omo tem honum no ometimi enya adwuma ye na musika samso no etimi akosro nedwe ya de omobesisi stores supermarket eye food courts ene eye cold stores ahodron so ewo honum sanso ana clinic pharmacy eye daycare center bus terminal women's bank any police and fire station ni nano eye ade ombeye bi wo honum sane ebeye omonso dwede na omudi no bibia betimi akosue awama abemu ewon so ma Adjoa Agyei hanum say obi be ka say ade nti na yesi market na obohun say ye ka say ye be ko adwuma 133 eye adwuma baako nipa miensa ebe ko 3 shift say ye kwa na che say productivity be increase say productivity increase na nyama eba kroma ye fa na ye kwa akokon eno nti na his excellency John Dramani Mahama eye ne nyani so ade hunu say obe create market ewo municipality de bia na che say productivity increase no ne already market nso a betumi aton sando bae no enne Adjoa Agyei yensaka yende na yen 24-hour economy market no eba so ewo Adjoa Agyei hanum say no the biggest in the whole of Eastern region model 2 na senior contractor e kan no ye was stores room ye was shops room ye was set
ɛwom yɛwɔ banking hall ana banking place ɛwom yɛwɔ offices yɛsan wɔ ɛyɛ baabi a police post ɛna yɛwɔ fire post ɛna yɛwɔ crèche ɛyɛ school ɛwom yɛsan wɔ ɛyɛ baabi a yɛwɔ clinic ɛna pharmacy ɛsan ka ho yɛwie nso no nsɛm ado agyi asɛm a ɛsan ka ho a ɛyɛ dekora ne sɛ yɛwɔ a big terminal a yɛba bɛyɛ bus terminal nso ɛde aka ho sɛnɛ ɛbɛyɛ a ɛnyɛ place a yɛbɛdi dwa nko akɛkɛ ɛbɛyɛ place a ɛbɛda ne bus terminal kɛse a OA VIP fo STC fo nyinaa so ɛbɛba hanom na obi mfi nsahom ɛnkɔ akra Eni ya uti ye municipal chief executive the man Sawam Adjoa Agyei Municipal Assembly onyonya for Philibert Selom Fume na enuachi ana bring hine otubuo Jan kwesi enso ekasa ye de fa project no chemu se ade atememfo no twempa so metimi asi modern market ede amawom nti na wosom nso etimi bom ho modern so mo beboa na dwumadie ne so no etimi akoso na ohibia na ye na sudie so obehwe se niema hodo e wose ne manfo nya no omonsa ebetimi aka ni titru ene impuntudwuma e wose etimi eba mpotamu ntu wosre traditional areas e wo honim nyina so omonso enso aban na sese ne ebe impuntudwuma hodo no ebetimi abom mpotem ya FC ene ne mpanyini wo ye no mabegya wo hati na ma hye wo den na ne ye wa ha nyina ebe mankunudi aba Sawam Adjoa Agyei municipality ni ya hwenduma ni aka wa chibia no yo Minister Mombasa me any assembly no any mpanyinfo aka ne ebe ne ya toto baye mfa ni baye politics ebi ababi aba o no utimi ye ebi aso ba wo so preso be ye bi nka se mi ni handi me bi en kam debe Adjoa Agyei ne pete sa adno kra beba se ye kuya na so ba ma fa so kuya wo de so wo ka wo so wo ni ade so wo tinka kira no be jan ha ti ate o ye MPP ni na dis for so wo tinka wa MPP a no be yin wo so me MPP ti me go dedi o de bi aka wa ko ne pati sana ni so ba ya ni asa se abana ni esuka no re bibia DLFM aba se ensia so no e mfa politics ngade MPP na politics the brand name for enemy no wa the answer ye be MC what ho be ni me da mas papa so we bring Eni ya uti ye ebrehini otubo Jan kwesi na manibo yensem choni kontinue kofi obo na different poemantemu ebesonye yantoa kasebo no so ne yenkoso anyira mo my Ghana ya pie mantemu na adehia wonum ya hyenkafo ene oma adehia wonum ewo eye achem obinim da no wo upper east we ya upper west akem ewo epie mantemu wonum akase ekirem say in fact ensem bi hapa na omutu omo ankase kurom na nema bi ekoso no etane omo ya adehia o my Ghana to a empenifo age omutu ya bi pam adwuma bi ese omo ye yiro omo ye na pepepe nanso abasa o my Ghana japade se ye de yampuntudwuma adehia wonum wo achem obinim dan no wo upper west akem mensinim apie mantemu no chese empenifo atwe omani e de akere wonom empududwuma ebi ma hono mokra omo kirem se mprempre ye ne wo kasai chese omo akwa nyina kwa akwaye owu afidie ma chese obi nkwa no obi aba o na nkankan ensam so ompotem hono mo no ebu agum ema obi antumi nkọ na obi aba adwade ensensem aye bisibisi basam chese eba ne nwuma kwa aye nsempi ekuyefo ntumi nkọ nwuma so mampotem honom chese mpuntuo de aba wadom pa sa dwonso abo akokọ adehia akaze kirem sei ede nkọ na ekoso oman Ghana mu a omutuato na ye ka oman Ghana adehia sabi nipa wadom so wo achem obinim daka ho na bapem sabe na ye kase mpuntudwuma de wadom ni bien adehia bi akaze kirem sei ensam so ba kopa ewo obinim da kroduanim ewo upper west akimmensin mu apiemantemu ekwampotem ahoto ema adwade ekoso ekwandefo tumi tu kwan na ekuyafo etumi ko omumfom kwaye adwumade ndobaye edi ba fie no ebuagum sesei akwaye nsempi obi nkọ na obi aba emra adehia age mre na omone nsantwerefo kasa na mu kirem sei ahochen sesei de in fact watokuto ahochera bapa chesente chepa enipa won sesabe yabe FM ekọ omumfom no edene doto edum pempen so mpode achese ne enya kura wonsuo tode a na chese ne ekwan ne nyina sikura omu kirema mpempren ahyempo ntumi nkompotem hodom
Shenkani bakwa chese bu anse se woje no obeje wom eno achi dodo na akra ha omo mpo nya adwuma visa mu kirem sei wo de wo hyen kofa obi nim kwantempo no so de a wo bua wu chese baba fie na wo ka na sei wo di kofitemu a e ka wo be ye beje wonya degwa fango bo so ne kwam enti so beje adwuma mpo de a chese sika obeje wo no untumi ntua kram enti ene motorbikes on efre gitafo na ye adwuma enti eba ne sa pe na ho kira ba omo kire ba nanse mpo pinfo obi otemoto su saa na okwo kwam obi sikura kwoto chesede nsam suodu mu a akwa nsempi nti ombesira ban pempen wasini pen ahocha na too much wamsira ban sede obi nim da ekuro no mo kwan ahye no sabanya ma mesiesie kwan na ma wonom na wahwe mpuntudwuma nkoso a wamaye oyekye de tia ban nyanem nukre bridge ya ye wo hu de ehu ye pa na nyama ne hu ye hu kese akra ne se afidie ne namusu no unfortunately ebi kura san emuni asantom enya many encounters school for atiti moto so a free hostel amoba kwa banya no senior high school moto ne dane won edu on share amenenu yenya encounter kwa enya be mienu ana miensa adie na mai eyemranti e okuro yi mu bro no so ha kube eno won twitwa eno de gugu ensu yi so aka etumi efa so ye kwa de se ensu tada ya ble apemfo krampo omo ble ya fa omo ble wodi bo bom sa bo na wa wo kwa so me kwa last time say no bi wo to me moto so na me sound notified funya ya fa gas mba enko aye mo a wo be ka no ati say 1 week as wa hu biem ya ble ya slaba say on ye dey omo ye me kai last bia me fa woman bia onyum me fa no me ne ko no kwan so na wo ka no nti kwan na anya ntinu mitumi nyi nko me bu amune mu a o ka me chi ko tintin pa because of kwan na anya nti ka ntumi mba me fa no nko moto ne be fa no opinfo a wotre moto so ona bo wa hwa ye me ko ja kwa de menya bia ba hwa nkwala no na ha no ye ka nko wawa nti moto na na ye de ko me ko bo biase nti be fu moto na me ko na moto de twam kwa na sei o twam na me ha wo moto a me munyi na po ya ma ko preso a me o me de didi nti esra ba sei o ma wuya mabo na me kwa ni ye na kwa ya ababo ya nkrase fu nso ne yan se nya asom de de atena mankonso amema no wonum besi den edidie we yara ho sema adehia wonum wo obi nim da a eno no ewo upper west akem ewo piemantemu ebna bo ni ni so mutie no emu nkyere mu ene yede asum wakasebo no emu no Yentoa kasiyabone so na tememfo be ya ha na ye omo wonyinani ene ni potem bembembembe no ewe eye atwumampo nua district assembly nim anyamfaso e de free health screening na eye Nhyiraba community hospital ene atwumampo nua district assembly for eye edema wom na ya de omutimi ebo moden akoye kohwehwe omu ni padua nim ene omo ko check omo blood pressure, hypertension, eye diabetes, malaria, blood sugar level, hepatitis B ni yarewa hodo ekeka hu nyina na omo so omo show ni padua nim na se wo yare ni bia na mama wonduro no ma chose ne kwaya sabia na ko na doctors for entimi and show na nsamcho for edu ho ana district chief executive eye onyonyamfo Ibrahim Isaac ene eye nsamcho for etwetwe nkomo ana ochem se ne ni asopa e wo de tememfo no aye sanse nipa dodo etimi ba ye ebehwe omo ni padua nim enye no kwampo ana omo ye nemu ebi nso edonate moja sane ebe yom betimi ede agi nipa nkwa na se obi krampo be donate ni moja de ama obi no na chese nipa no waye ade ye papa panti na ni asopa e wo de tememfo no aye Nina ne se osha ni ewo house aye apioka bibiene house ka first people be ka ni ada all say equipment first diana out there common na be dunya guys na sometimes na show be ko na almost struggle no nya moja yes ye fan pa kon ko follow chana ada first and na ina ma ni community to aye private ye share say common na ye ni community in kasa no Omo from open and why and maybe I could be everywhere. You say more about for back. Many of us in here say I did say a B. The idea say I come any other disease I come so many tests.
kakra ɛfɔ maa de mu free bed ɛno na yɛyi baba na sɛ yadeɛ no ɛhu yadeɛ a ɛkyew a yɛ na ayɛ ɔsɛm yadeɛ ɛkyew a na yadeɛ no mu ano kɔtena abrobo na ɔma sɛ bɔbɔ no yadeɛ no nso yadeɛ no kora sɛ ne ace ɛne ada yadeɛ bi kɔ ikum nipa ntɛm yɛbɛsrɛ tɛmmufoɔ no sɛ yadeɛ no hu ne ntɛm na dɔktafoɔ ma waduro a ɔbɛnyina akyɛ na wanhu ne ntɛm na ɛduru baabi mu ɔnom de yadeɛ ba no dɔɔso a abronika no viral load no dɔɔso a yɛko a ɛnyɛ yi bi bɛbɔku tɛmɛsrɛ biara test ne yɛ husunye hu kɔ wansi a ɔbɛyɛ test yɛbɛka sɛ ebi awu bi no na aboa ma dɔkta tɛma manage ama yadeɛ no bɔne ɛsi kɛde ntumi tɛmɛsrɛ tɛmmufoɔ no sɛ obi amfa ne ho hyɛm na ayɛ bi test wɔn kɔ bi wokɔ na wɔ bi nso ne yɛka sɛ obi a ɔmɔde akɔ hospital na dɔktafoɔ hwɛ Eniya Uti ye District Chief Executive at the Match Mamponya District Assembly Yonyan for Ibrahim Isaac na Nuechi and a medical laboratory scientist or no Hini Community Hospital Mr. Agyei Sikapa Kobna Ekasaye HM say Jumedio Mudi and a Yadomudi San Swamo Bomb Homoden say Apomudin Samsono Ebetimi Akwaso Ewon Potemo Nemomo 2 ayetmen fonefo sa brainy na no momodia so betimi akɔcheke hepatitis B no mo so no ehu amugina bie Jumadia Hini Community Health Center any honorable any DC can who say to an na yemeye health screening and fama Augustumai and I so ebusu ecoso but the TN say Oba Auguswasea it to me a screening nipa map 91 na emu 91 na yepese who say nipa do more hepatitis B more one wo mujem and I say na you say emu 91 na emu miensa ena na ye reactive meaning say emu miensa ena na omo hepatitis B mu awan ena ye san wie no emu 88 die na omo nyidi meaning say dwumadie sie no nkaye encourage say nkaye benya nipa bi amoma ye but kakra na etimi bae na ye test ye no ye etimi hu ye no ebia obi kra ohwe onim hepatitis B said ye tie mpempi no dodo na de ye nim ni say ye ka say obi anya HIV ani hu ni say nanso si yefa HIV mu awanu kwa aban edisika eto aduro tinima omo manya bi no for free but eba hepatitis B a metumi aka say enu nso ehu pa ti say HIV na eno de ma ne yehu kese ne say hepatitis B mu awanu ba omogya mu a se wo bekwa yaresa bia se wo behwe wo hu beto aduro ni nyina gina wo ankasa usika so aban emfa mu bia nti e wose nyina ya hweye de din kan ka say hepatitis B mu awana eye virus a ebetina ni padua no your acute and your chronic. You can say acute, it's be back for a short period of time. Short period of time, and as acute one, and one can say to me on its own without any medical treatment. And your chronic. Chronically, ever when you pay more, yet you say, Say, way, echo can liver. Yenina yenim say, ye liver no 8 million if you need per Eniya Uti ye Mr. Agyei Sikapa Kobna no medical laboratory scientist Hini Community Hospital. Na ne krakramu anatimemfo ne bia motimi ekohwehwe mu ni paduanim ekasai echemu so mani aso ade pa DC ene hospital na ye ede ama wo. Nyana ntieze mu donate blood my for people nti hu se dem ko sit down na Ghana yam se ni metimi apoa Japonia we ba yo na o se ni fasa ko na yeni an mu nya mu da de boa community hospital mu so na mu ja na ja mu so wa si mother dem se dem mo di after be ni de yare o etenyehu ina kwa na ba na be cheke na mu se city a ne be boa mo abo ho ba it is only because na be wo pa ne a be protect etenyehu DLFM 106.9. No, why will I say come on? Now they are be an assassin. Who we not when this do I remember a millionaire at the end of the bra. You bet in upon no any blood in the back. Yes, you will say, you will feel I'm a banner. Let's see your friends. I hear with the moon. Enemy to me kabai because I are no more come once. The teeny day mission. And in the Juma would you show an internet and my mission to me. DLFM 106.9. Eniya Uti ye eyetimemu formo wachu Mamponya District Assembly nim na maniboye nsem chironi Barbara Cranton edifra santimantemo ebesumie. Yantwa kasiyabo no so na yemfiri o Ghana ya santimantemo ne nyina mu ewon kran popuremantemo
na Ghana for Bekaya na eye ebobo so ne toso tu baako ewo mfempemienu ne adununum mechire September 11th 2025 ana Apostle Kwadwo Safo Kantanka Emeritus twidi ya mponyankopon eto nsafre na ema ni fra ne ntoma ne tintiremum na yempapa Apostle Kwadwo Safo Kantanka awofo de ne batiasefo asase so ewo sana boso ne toso adununsia ewo mfempem donkron ne aduowotwe aduanan enwotwem mechire 1948 August 26 1948 ntimeka se no free mo no na wanya mfinhia no aduoson enson 77 years na mra wo free mo no na ye wo hyehyeye no akwaya yompo akaya prekese sabe eburu anasai tesene yemo a yebo moden atu ade agu apaso tesa ya wonhunan ne nyina ne sei yam papa Apostle Kwadwo Safo Kantanka ne baba ne den ade ya maame oniminyamfo Sara Adjoa Safo aka no ya masebedwane ade ma de hia na wo mo ewotome kwabenya ene afu ebusuafo ne bi ayeba ko sanso ne papa Apostle Kwadwo Safo Kantanka ne baba penia ne den ade eye Kwadwo Safo eye akofana Israel ono nso ene abusua ne fa baabi omo so ato omo ho a kyesene ya manso twene ade ekoso amiri bi atwam kura no ya mame Adjoa Safo bekirem se tuo kan na mane kodara sabia ne mu odem pam na endrada na omode asemi kodan court say ya mame Adjoa Sara Safo a hyehyɛ sɛ yɛn papa Safo Kantanka yi no emra so ne ene ye kyena saa mfa nkɔ nanim sam ɛna Apostle Kwadwo Safo Kantanka ne ba berma ne den ede akofona ede kodan asemni bia sa asem no omonte asenti court no fo hye emfanto ayi no so intiendo ada emra asem de ba bonten no na court ede wo hye ede ato ayi no so se ne enya de ayi no betunya ba so kra enafu adu ntam ana court na hye so montena se na mototo ne mante ayi no e ma so ne nanso ne da kwasore ya ene akogye tawu yam papa Apostle Kwadwo Safo Kantanka bia ya na odi ne dwumade ewo gomu ampata tese ye ni gyinamu a enya semkuma ene oman ga na titiri na nintini yam papa busua edom pi ne anasafo ma Kristo Safo mission mai tese wonu nyina ye se gon wa se adohye nyina kwesi ye ne kwaso am na no na oman ga na owura ba kwa wagye din ye pa eba na tese ne entertainment nsensem ne din Mr. Set appear Richard Brown toto abona mane say osebo the Zara man wakopiase na wachirem a yanka nkyere adehyema ba yie ni bie ni say edi kan da mase nyame nhyira mo pam semdu buo ni die ama late Apostle Kwadwo Safo Kantanka maba yie na efe kama pam na mo masira mo ba ma ba no mamodia na munya botre bokom na monim say yam papa Apostle Kwadwo Safo oboa na panti odibu asa nyina de ma no na mo ye na maba no sira mo ada munya botre boko so bi ma wunso se no ma bomodia na hwese etre nsuo ni ti no watu anu ahwe utu anu so hwese empe ho wo so shekini sa na pe ho atotwene ma nom kra efise nipa bi ye kobra enipa bi eye kobra pam efise ye we na maba no nipa pi ekawadom a enka sabi oye na bi nse ye nase enketuo bi kra nto enka poison bi anka obi na ne yemu kra ntu sa na nka wongu intiasra mo ada yam papa Apostle Kwadwo Safo Kantanka ye maba no nipa biara wo wase no unum nsu a ya nifre se aboa wo sanse na wudidi a ya nifre pa se ba ya sabe nipa bonfo bi emfa sokwa enkwankwa da wachinchina na no kan sem we pe na beten se ye oseboy yen ye wudeni wuye boy osebo yen ye wudeni wuye bo se ye ni kwasesam na mu kirem se se me ka se ne yam papa Apostle Kwadwo Safo ye no anya semwa chesam pempem ne nintine ne o makotwe hyem wo gomu ampata no anya semwa na mna osebo kasa ne nya semwa no de tudwa o kirem se mo bia num suo kwa wo mna ne tinuntu hweye sa wo se na pe hwa ma no mbi na me ka se Kristo Safo mission ma no totoa na wo ho no ma ye na eguso ekoso a yam papa Apostle Kwadwo Safo ne abusua pinsu ta kire ye ne nya semkuma ze no eye ne ekoso na kobra ehun sensem no osebo nsem no emu kirem nie obia yede be ma won se wonum no mi aboto nu se yihwe umia na epin ho atotwene ampin ho na utu a fa handkerchief fi aboto na no enipa ne bi ye kobra enso bia yede be bra obi se onum omia aboto nu se yihwe umia aboto na epin ho atotwene ampin ho atu anu fa handkerchief fi pa no ansa no anum enipa ne bi ye kobra
enti me wo faase a o my ganam yesi ahosiesie pa se ye more life for man mu a oje ne ho sachira me na pa ne din the Mr Set appear Richard Brown dodo afre ne se osebo di Zara man ena o kire mi se ne de obenu muso e papa kantanka yi ase amesrew oba na hwehwe hu ye pa na nipa bi amfa so kwan na wa kyenkyena mama wo yem ankotu e wo fie na no achi na yem papa apostle Kwadwo Safo kantanka abusuafo a wonom so aba ye ni biem ene ye bisa wonom se na eyei se yete se omo de ntansa to so se mama bia nkwa yi no ma ye ni maso na edi enti na ne mahye tuntum ana afi nso kwa bene ko a mu wa ye yase yi ana wo mu kyerem se bo mi nana awo asante amamre mu nso obi wu a abusua tena se ebo mo na ye ne doti yiye eye na yiye kama mu wi ansa japade o mache enti die enti na ye papa ye ni baso mo so mo ntia se o kyerem a obi anka na koma to ne yam eye ni de mo ye pa omo taye maame adwasafu achi omo ye na prapra se fi kɔ na mu wi ametena se de ade wo no odie ajapade acha de ye papa ngasa ye ne wela to ho no mbe cha japade kan obi ansa kan de na ye ni pa de mo bo akra se ma so de ade ade ebeba so nte ye na mo ye Ghana fo nyina mo mra na mata achi ne papa ye no wa ma be ho ne se ye na wi ya meka ne se obi enya botre court no sem bia ba yesie funu wie na busia trase wie a ya hwehwe na na mu sa na asante amamre etie yesie funu wie ya trase ye yie ye buka ni apede osie na mu na nsa na word bi wo hɔ a ya gisade na ya kenka bibia de ne de fata ye fa no oba abre wa se mi wo mipie ba kwa medam emba de a wo fa busia de a wo fa obi a de ye se papa na agya ma ne bia no de mano sa pepe ne ye no eyeni igusu aye ne pa boni bie de akire am se apostle mu nyama obehye no wonu kwa no de misua adwuma ntie ne gina abusuafo ne ta enua ba Adjoa Safo sel Adjoa Safo ye nachi ye no ene asore mani nyina achi ye pepe o eyeni de boni bie ne akire ti ye no boko ko to sem de ye wia ibisa de bia ne asate ti ye de boni bie ne o bibia be ye boko ye wie na bibia be ye boko nti no yemfa botre ne mfa nwie no eni ya wuti ye ayayam papa apostle Kwadwo Safo kantanka abusua ne wonu mu gira mu dendenden ewe ogomwa kwata eye yam papa yi no na wote se wonu ma do nkyere ede som de kase bonita nya semukuma kura na yankɔ Facebook no senke kama dwe nkyere ne bi na yemfa ensomom Sandra Beka ede aba na wo ma ya ho wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ene Adjoa Agyei Sikapa wedding ohwe live edi free time free zone na kasebona taxi papa oja etua to dendenten Lumba nsumpa de best drinking water in Ghana and beyond no de 100% emojis edi aka no de abasem odi ncheke sie mu oden emaye maame presra fosu ado abono mane se otobroni and afinso members edi my precious fans of dear especially Mama Cassandra ochia mu nyina pa yankopon kwaso anya mu nyina kese me wofa se Sandra Beka na de free time free zone de ba ye na yakua ni mu wafa kadi aba na wo se ohwe live edi free Kwame Nkrumah secretary new pan station ho na ohwe edi free na odi aba se ncha kase nkoma ohene ba Kwame ni Danso Junior MPP Greater Accra Regional Communication Officer who for yaminhye na pan edi so ade hu no embra emum na me wafa se ba comfort tomati di aba na odi free Sprinters Coca-Cola no wasrem say wo maya ha wo fa Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa fantastic news pa mu de sa no man na in fact enya de wakra DLFM Callers Association members and so ocheche omu nyina awie yi me wo fa se ode ne ho marker de aba na ode ne ho kire say ohwe life edi free teacher mante ewo Eastern region na kasebo ne nam ho pa chesenya semukuma kra ode ne kire mu ode ede ma Raskobi Raskobi 1 ono wansanwom senior high school oche na wie papa wei eya Mr ode ne ho ode free teacher mante ene ode pa ye na Ofosu James edi aba na osidia news no size ohwe live edi free eye obom na ohwe yen edi free obom nyamenhira opi se wiye mu nyina mo de madwenkyere no edi eba ye kase ebo no ye bu nu komu se dwa ne asore so a ansa na ye bekọ no DJ Afiba edi bia ba enti ye monitor na ye fan somo wo kase ebo no nti Kofi Buame na Afiba se wa oni tua ye den a ode beba ode aba nso enti Afiba de aba wiye se awoda soronko enko enfama na de nyina ne den ede Bright Andrews more ene yankopon ede Afiba akon ede aka amfie ho enti wa wo maame enu abusuafo nyana wo sisters nyina se omoda opa
enti omo we hye wonkwa tenten onyini kire ene nyansa twede ya mponyankopon edetom ohene Solomon no enu bi ne won fa ma na school komo no oma menyini na Ghana men ye penipa titire na ni ntina beboa Ghana mpuntu a omeka ho bin so happy birthday enkonfa me wofase a within at the Bright Andrews more ya menhyira opinu a woda no onye no sonko kra wei afriwa wo maame na afin so wo sisters ne DJ afiba so modo pankopon hye na woda no onye no sonko kra kasebone ye de asi na ye firi ha no ma ye kɔ ye papa apostle Kwadwo Safo kantanka yina sika sa obekɔ ye bekɔ wati ase be nso no mom ne ye no ma ye be ya hweyi sade osebo de Zara man abeka no ye say ye ni free 1 minute bia precaution measures enemu ye izo 1 minute bia precaution measures enemu tino ye besere we na akwaya de say that Lumba ye na pepe we say difference nim anabeboa difference bia nim because omukɔ endo na court ekɔ asetena say omode tensa to so ade chene ye yi pepe na asie anapa no ndo na court say nyanshen e bob be 1 pm ne ye wokuma say ye yi history repeating no history na repeating no aha de so no ye say na Adjoa ye maame aka ne ma se bedwane de madome kwa benya Adjoa Sarah Adjoa ye say oye to pack me say second to pack and os board the Zalaman so be ye papa she what you say papa she anameboa oh there be ye nya hwebia I don't know sana ko enko bebia sana ye what you say sana ye di os board the Zalaman enti apostle Kwadwo Safo kantanka ye no mesra wo gomu ampata ye kɔ enti mesra ya hoboa me fira pa mi ko bia nimla no nsamasa be kan news no enti de besi ya be som mate enti ya ya no kasemo musamufo no ya miss mebel atwene se mo de ma ye me wa fase champion tailor pem oboada ansuro jayon boy e de pm wo Facebook ana fi YouTube makasebo no wonya bi ehwe yem na me wa fase ba Emmanuela osanya ako akete wa ya fia sansonso no obo akasebo demu na kankafo ne ye penu edi ameje so yo wofa ose ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma hutadin ene bantwere bonana otafiri jamene mo fase ba Adjoa Agyei Sikapa na shanon se kasebo no senior man o chinchim kasafire mfru madusum ya wema kasebo muda ho kroje de ma wo no eye senior man Mesa Samuel Kwadwo abona man se DJ Zigby ende chinchim kasafire mfru ma edusum ya wiei yes aso no e kire din na Adjoa Sikin na pamfo ene be som simpa yema mu nyina moniti ade hye. Give us P capsules. Give it to me, baby. Give us core capsules as well. And money me nyina akoko yade. Sisi yade amamanya yam timotete wo mo no. Yedro no no. Manum